Yɛka ne sɛ wo papa ketewa ama me sika no bi nti boaboa wo ho. Nyame yɛ adom a ɛkyena na wokɔ Eii, da! Finally, Awurade meda wo ase. Ma. Eii, kasa yi, w'ani gye. Oh, mekɔ, me, ɛnneɛ mekɔboa me ho. Akɔboa wo ho. Ɛnneɛ mekɔboa me ho na ɛne me hostel fee no. Ne nyinaa complete. Ah. Deɛ ɔka kyerɛ me no saa na me ne kɔka. Wo nneɛma na ɛno a mesiiɛ no, woayiyi ne nyinaa. Woahoro me mpaboa no. Dase. Mekɔboa me ho. Nipa paa na ɛtu abɔ ani wɔ dua sei. Eyi ana mefɛre o. Fɛre a wofɛre. Mefɛre papa fɛre tumi kyekyere me ana metumi na akora etu. Fɛre ɛne ɛne deɛ he. Fɛre na wofɛre no ɛne deɛ he. Na ɛsɛ ɛnyɛ kwaku dɛfoɔ yi a. Ah. Ɛnyɛ kwaku dɛfoɔ yi a. Bonkum dware nifa. Baabi a wɔ biara. Ɛna nifa so dware bonkum. Ɔnyɛ abɔnten so ni anaasɛ sɛbi ɔnyɛ obi a wɔnenam baabi saa. Ɔyɛ ɔyɛ me dehyeɛ a ɔyɛ me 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 mogyaa. Ɔyɛ me nua. Enti sɛ sɛbi o nnoɔma a ɛte twoma na sɛ ɔboa me a ne bɔne ne deɛ he? A ɔka sɛ mabɔ aniwuo dua, ɛne deɛ he? Yii ɔse adeɛ yɛ Kwaku Agyeman. Odidi ma no eh, yɛka ne sɛ odidi ma me bidie. Didi a na aso me soɔ nyɛ saa na ka meyɛ mo kɔm ka mekyɛ te ayi. Mekyɛ agyanka ba bi. Adɛ me ma kɔm Na mete m'aware aseɛ na obi nua ketewa na ɛhwɛ meɛ. Ɔne bi so me ba so. Kwaku baabi a obiara Nyame yɛ ɔkɛse wate. Obi ayi firi Nyame ɔnhyɛ hɔ nom ma. Animguaseɛ so ba nso ɛ. Nyame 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 nhyira wo nhyira no nhyira no nhyira no nhyira wo. Yɛn Na ka deɛ sɛ mete ho yi. Kwabena Dapaah anaasɛ Kwaku Bonsu nua Deɛ baa na mesi na ho ɛkɔ yi. Yɛn ka. Ei! Eti deɛ ɔbɛyɛ ama abusua no, aniwuo ba a ɛka abusua no nyinaa. Anigyeɛ so Akwasi. ba a ɛka abusua no nyinaa. So wonim a? Woka sɛ ɔna no dene, ɔka na no ntom o, na ɔsɛ yiyi Ɔno a ano. menka ntom ne fɛreɛ ne deɛ he. Woyiyi ano. Ne fɛreɛ ɛne deɛ he. Makɔbɔ korɔ no anaa makɔ akɔwia adeɛ. Akɔsra adeɛ. Na ɛnyɛ me nua. Akɔsra adeɛ ɔsrɛsrɛfoɔ. Ne ne deɛ o na sɛbi o. Srɛsrɛfoɔ. Ɛni wu anaa. Woyɛ na nyɛ ne. Makɔgye adeɛ wɔ mea me nua hɔ me mogya hɔ no ne bɔne bɛn na ɛwɔ mu. Ɛna nyɛ wo fɛle. Tu kɔ woka ne sɛn nso woka ne sɛn kyerɛkyerɛ mu woka ne sɛn. Ɔma me sika. Kwan na sɛ ma me sika. Ah. Ɔno nso tebiri na ɔde ma. Kwaku ma ba ma me sika. Memfa bi nto me ho na memfa bi nhwɛ me yere ne me mma. Ne bɔne bɛn na ɛwɔ mu. Ne bɔne bɛn. Ɛsɛ waka yere na ɔma yɛ ne di. Ah. Ansuo no ade ɔsa ahyɛ ɔde me nfa mu. Na ebi na ayɛ biribi a mefrɛ Edimo a menya no. Ka Edimo mefaa fon frɛ na nka wasɛnde me sika firi Canada. Pa pa no apa no. Wɔn pa aba. Edimo ɛbɛ ne pa aba wabɔ ne deɛ. Ɛne deɛ he. Ɛne deɛ he. Watumi asere wotumi sra srɛ srɛ 20 cedis. Wɔfiri ɛyi. Tumi sra srɛ 20 cedis. Ɛyi ɛka ne sɛ. Ɛɛm saa kuro wei ɛɛm oo ɛyɛ a na me werɛ afiri ɛkɔ Toronto ɛkɔ yɛ adeɛ wɔ wafiri ne kurom hɔ ɛkɔ ntu mefrɛ na menya no na nka yɛ adeɛ a menya no a anka wei anka kwaku me nua ketewa anka mɛkɔ ne hɔ ɔno sɛ ah Edimon me na mefrɛ wo de hyeɛ na ɛfrɛ wo ah Edimon wanya $2,000 $1,000 na ɔde ato mu Ɔno ana na first mi ma obi didi na mi nya ne ntia. Ɛna ade yɛ dɛn? Na gyina ha na akeka Ɛna ade yɛ dɛn? Wowia nam akɛseɛ na ade wɔ fie hanom nam akɛseɛ sɛ yɛyɛ wo nkwan si hɔ no ɛkyɛ zoo nam biara bi wɔ mu. Nam biara bi wɔ wo. Sɛ woyɛ aduane si ɔdɔ ayɛ ase wode bi to mu. Ɔdɔ ayɛ ase a na mepɛ no wode bi to mu. Ɔdɔ ayɛ ase yɛrɛ wɔ hɛn. Ntinintini no wode bi to mu. Ɛnam a mepɛ no seesei no sɛbi wo ma menwe me kra adeɛ a sɛbi me kra pɛ. Ne nyinaa so menkasa. Mede sika no to dɛm wɔ deɛ a wokɔdi dwa no a ɛnam a mepɛ no nka ntinintini ɔdɔ ayɛ ase na nka wasesa ne nyinaa beef ase ayi na wode agum gye awareɛ na egu aseɛ mm. kotodwe yi sɛ wonim ne nyinaa wokɔ a wokɔ a wose ɛyɛ ka ne sɛ nantwinam no mm. dompe no ɛyɛ graw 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 ɔno na mepɛ na mewia mafefe me sim mm. ne nyinaa sɛ sɛ wonyɛ ma me Wate? Hey, Biribi na akosua ayɛ ti biribi bɔne. ntia. Akosua ti bɔne, wale bi dɛ makɔ bi o. Makɔ bi papa. Ah, asɛm a na aka kyerɛ me saa no, ana ɛyɛ wo sɛ fie ha yɛsesɛ sika wɔ fam anaa? Ɛnyɛ na anua no aba na mema wo 20,000 na me wife wa na mede sika no hyɛ wo nsam. Enti deɛ nti na wakɔ aba sisi aka kyerɛ me nsa ama wo 10,000? Ah, na adwuma bɛ na meyɛ? Me metoɔ no meyɛ adwuma nya bosome sɛn? Sika nkakra nkakra a menya na me save bi nkakra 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 na mede bi atoɔ. Na ahokyerɛ ba yɛn nyinaa de atwitwa yɛn ho. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ akwadaa no school fees no mede bi kɔ akɔtua. Hwɛ deɛ ɔkyerɛ sɛ meka kyerɛ sɛ akwadaa no school fees. Wankasa a wote hɔ no, wankasa sɛ waa woyɛ adwuma nya wo sika a, saa short time wobɛdi 20,000 sɛ bɛpɛ 10,000. Bra, mesrɛ wo. Mema ɔbaa no so bi. Hwɛ. Wo deɛ wobɛgye sika koraa ɛdi sɛn? Ɛdi sɛn? Wo deɛ ka, ɛdi sɛn? Pakyɛ ɛkɔ bɛyɛ Ɛnhyɛ da nnu one month deɛ nso one month mu ara na yɛkɔ. Sika no ɛboro obi bosome akatua o. Ɛboro obi so obi bosome akatua. Dabi etua obi ka 4 months, etua obi ka 4 months. Yɛte kurom a yɛnim akatua nkɔfoɔ gyegyegye. Ah, dabi deɛ wɔyɛ no ɛma ne tirim yɛ ne dɛ dodo. Woyɛ saa na ama wo tirim yɛ wo wo na ayɛ panyin o. Sɛbi sɛbi wo gyina wo kura ne nkɔ so ma me sika. Enti deɛ woyɛ wo bu mi sɛn. O dabi dabi wɔyɛ ma no aboro so dodo ɛno nso nkwasi asɛm bɛn no no. Ah, woyɛ panyin wo nyusu adwene kakra sɛ woyɛ biribi a woyɛ bi asɛ adɔm adɔm ɛno nso ɛka deɛ. O gya w'asɛm ma menwene me ho. Menni sika bi ade ma nti wobɛfiri akɔ na wafiri akɔ na woyɛ ma no aboro so. Asɛ woyɛ bɔdamani tie bi de adwene bi de laalae bi na wode yɛyɛ no ma no ɛno na ɛka deɛ. Ah, w'asɛm so kɔ adeɛ woyɛ woyɛ panyin woyɛ woyɛ panyin nti deɛ yi. Ɔsɛ menyɛ dɛ. Woyɛ panyin nti deɛ yi. Woka asɛm bi ɔna Meka asɛm deɛ meka nyina wote. Memfa m'asɛm kwasi asɛm tɔ nkɔ. Wifey, sɛ mankeka bi ankyerɛ no ɛbɛyɛ ne dɛ, da bia ɔbɛyɛ. Mebɔ nso ɔyɛ dɛn wo nua panin no. Ah. Woyɛ dɛn a mogya yɛ mogya. Ti me so asɛm bia ni. Menni sika bi ade ma wo biam. Menni sika bi ade ma. Na nka wo bɛpɛ sɛn? Nya 10,000 cheese. Hwɛ, listen, listen. 10,000. Awiawia bɛgyina sɛ wo sɛ pɛ 10,000 ɛwɔ ha. Na sɛ nka wonim nyansa koraa nka mema 20,000. Ka wote mu bɛyɛ 15,000 de pɛ adwuma bi yɛe. Na nka wode 5,000 ahwɛ fie. Akwadaa no kɔ sukuu. Akwadaa no kɔ sukuu. Sukuu bɛn na wobɛkɔ na yɛ sukuu bɛn na woba kɔ a nti wode 20,000 kɔtua school fees. Ɛna na ahiafoɔ ne mmaba mo yɛ dwɛɛ saa. Wo wo gyina hɔ wo kɔtua wo ba school fees 20,000. Dabi, Ah. mamfa ne nyinaa nkotua. Wonim sɛ mede. Ɛnti wotua school fees sɛn? Ɛna mede bi too me ho. Look at all this. Ɔfa wonim biribi. Sika ho ɔden. Ɔfa. Nyame anim nokorɛ ne sika ho ɔden paa nti obi nya bi. Na sɛ mɛhwɛ so yie. Obi nya bi na ana kɛseɛ no wanhwɛ so yie de na ɛkyerɛ sɛ 10,000 Huh? de ɔbɛhwɛ so yie ɔfa. 20,000 koraa wahye no. Aha, na meka sɛ mede bi tua akwadaa ne sukuu. Akwasi, Akwasi yei, menni sika bi ade ma wo. Ɛnɛ wogya menya 1 cedi koraa mfa ma wo. Firi fie ha kɔ, ɛmmɛyɛ ma ma no ntia wo. Na wɔka sɛ me nua akoto akasakasa tia me anyhow. 10,000 ka de kɔyɛ dɛn? Wanya adwuma bi anka wode kɔyɛ. 10,000 no ayi yɛka ne sɛ nkurɔfoɔ bi yɛ sɛ ɔmkɔ gɔɔ so kwan so. Nti mehu sɛ m'adwuma no yɛɛ saa no nti ɔmkɔfa bɔɔdeɛ. Nti nka akɔfa bɔɔdeɛ abɛtɔ. Aha, na ɔmo de bi deɛ bɛbrɛ na mede akye kalawole. Ɛna oye na ɛbɛkye anaa wa na wode sɛ kyɛ. ɔbaa no nso sɛ n'adwuma no rekɔ fam nti ka mɛma no akye no anwummerɛ anwummerɛ. Nti wei deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛ disappoint yɛ. Na ha men disappoint mo. Wifey, wowɔ sika bi de ma nana? Honey, ɛnyɛ Dabi, saa dabi. saa nso akɔyɛ mogya na ɔkyerɛ bɛka sɛ woyɛ ne tutu nsɛm gu w'aso nso Wifey, me tuo me nim wɔ hwee. Obiara nim sɛ woyɛ good wife a support wo kunu. Ɛnsɛbisɛbi, ada wote ha, waa koraa na wohyɛ me kura sɛ memfa sika no ma me nua no. Nti obi ntimi ebrɛ mu na deɛ ogyina hɔ yɛ no, hwan na ɛbɛ na wɔyɛ sɛ dabrɛ meyɛ Ibrahim Mahama anaa? Nti wonya bi so wɔ baabi a sɛ Sɛ wankasa. w'adamfo no. Hwɛ. Ah. Mɛnsɔsɔ no so no mfiri ankɔ kɔkɔkɔkɔkɔ na mebɔ afu firi fie ha kɔ. Fa w'anim Europe ni ei. Kwaku. Mesi firi ha kɔ firi. Kwaku. Sweetie, calm down. Kwaku Calm oi. down. Firi ha kɔ no wo nte. Sɛbi o sɛbi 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 sɛbi. Hwɛ. Ɛnyɛ nneɛma na ɛkɔ fam nti Kwaku nka wobɛgyina wo berɛ a panyin anim adi m'atɛm sɛ mema anim dwobirii. Ɛnɔɔma na ɛkɔ fam na me hold you down. But deɛ woyɛ no, wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛ asɛm agyim deɛ firi ha kɔ. Kwaku biribi ni koraa wɔ wife anim na wobɛdwoodwoo me. Akwasi firi ha kɔ firi ha kɔ. Kwaku mi na woyɛ me Firi ha saa. kɔ. Ah. Saa Kwaku hwɛ biribi yɛ o. Firi ha kɔ. Hey, Kwaku. Wifey, hey, come this side. Mate. Come this side. Mate sɛ wopam me a mate wae maba wo fie wopam me. Mate wopam me Kwaku. Mate ka wogyina wɔ ɔbaa n'anim ɛka kyerɛ me sɛ memfa m'anim dwobi. Akwasi. Dabi na adeɛ nti ɔyɛ mpa nti me nua ketewa ne wo. Ah, wogyina wo nua panyin anim ɛna wokeka deɛ ɔpɛ kyerɛ me meboa. Ah, yɛn mmienu wa na ɛyɛ ketewa. Akwasi. Yɛn mmienu wa na ɛyɛ ketewa. Mesi firi akɔ. Ɛna mebisa wo no, yɛn mmienu wa na ɛyɛ ketewa. Mempɛ sɛ mɛka deɛ ɔmpɛ akyerɛ wo. Deɛ ɔyɛ no so wahu bi. Mate. Deɛ ɔpɛ bia ɔde keka kyerɛ me. Sɛ bɛrima hwe ase a, ɛnyɛ na ewie yɛ ano no. Meka akyerɛ wo. A wobɛgyina wo wife anim edi me matɛm. Saa. Sika papa bɛyi. Ɛyɛ papa bɛyi. Wɔnyɛ sika mmaa asɛm ne akɔhwibra ne nam. Saa na ɛnɛ sɛ Ɛnam. ɔka. Ɛnam ahia na na mewe. Ɛnam na ahia na na mewe. Wotumi tɔ prɛko fu eku ne de hyɛ fridge Na yɛ dɛn? Ɔno na yɛ dɛn? Ɛɛ ɛne wo nnɛ. Ɛne wo nnɛ. Wo deɛ wadi m'atɛm awie a, menni hwee ka kyerɛ wo. Wai, mɛkɔ. Na anka wogyina wo yere anim adi me m'atɛm. Hɛ, Kwaku! Woama madi wo ho yaw, na wo deɛ twɛn. Wai. Efie abayifoɔ no sei ara o. Ah! Me koraa na mepɛ sɛ wosɔ n'ataade mu na wowɔ so no. Me, sɛdeɛ m'akoma si teɛ, me ne wo yɛ adeɛ a, beginning no, mɛyɛ gyimigyimi ama wo, mɛyɛ komm ama wo. Na m'akoma sɔre wɔ ho, ɛnti na da biara ka me sɛ wode nya aboterɛ, nya aboterɛ. Wei, ɛka bɛbo no asa aka ho o. Because deɛ wɔyɛ yi deɛ, Ah! wabɛgye sika bɛyɛ 2 weeks ne wo sɛ sika no Ɛnu ma nto sika no ahye, sɛ me nsa ma wo 10,000, na ha me me metwa sika wa, me deɛ na manya. Metɔ de na manya. Ah, na ɔbaa no ɔdi ɔda m'akyi na ɔma me te dɛ no, ɔbaa no ɔda ɔma me te dɛ ɛte nam koraa no, ɔno sɛ na mede ma no. Adeɛ a Kwaku ayɛ no, ɛha me. Mebaa wo wɔ fie, ɛna meka kyerɛ wo sɛ Kwaku, seesei no, wa megye sika bi wɔ m'adamfo bi hɔ, na ɔmfɛɛ sika no mmaa me, enti pɛ sika kakra ma me na memfa nto me ho. Kwaku ne ne yere anim o. Kwaku kasa m'anim rough rough. Ana pɛ adwuma na pɛ adwuma ɛwɔ ɔbaa n'anim. Sɛ me nko ara koraa na woka m'anim koraa deɛ a sɛbi menim sɛ me nua ketewa no. Ɔbaa n'anim ɛna woka me m'anim ɛkeka deɛ ɔpɛ biara kyerɛ me. Ɛna de biara sɔre aso kɔtena fita mu hɔ adwuma mma no adeɛ ɛndeɛ de biara na mɛbrɛ wo yere repɛ sika ma ma no bi sɛ gye kɔma no. Wo ba kɔ sukuu, me ara na masan ama no sika sɛ gye na ɔmfa nkɔtua ne school fees. Wakeka wei nyinaa kyerɛ me. Abra ne wife no te me nkyɛn ɛna wɔkeka wei nyinaa, ne wife no wɔ hɔ bi. Na nka me koraa m'anim nko ara na woka no wɔ m'anim koraa deɛ a, menim sɛ me nua ketewa no, wiase bi tɛkrɛma ne se koraa wɔko. Na ɔbaa no anim na wobɛka saa wei akyerɛ me deɛ, na sɛ sɛ ɔbaa no koraa ɔbɛbu me sɛn? Ɔbaa no mmu me. Ɛha me. Ɛnam sɛ mefrɛ mo de aba abɛto mo anim. Na moafrɛ Kwaku na mo ne no akasa. Deɛ Kwaku yɛ no, ɛntwa yie. Ɛha me. Ɛno nti na ɛmaa mefrɛɛ mo no. Deɛ ɛwɔ hɔ no no. Me wura, ɔba sie ni o. Charles, Akwasi, nti Akwasi sɛ wotena wo baabi a, ɛnti nka wobɛkeka wei akyerɛ wo. Madam, metena me baabi a, papa ɛnyɛ me nua no no. Ah, na wo nua no no, wo nua no no ɛnti dɛn? Ah, ana wonim sɛ ɔbra no ɛne wara ankasa wabɔ? Ɔbra no obi mmɔ bi mmɔ obi sɛ ɔde de ka sɛ ne ne sika no ɛwɔ he sɛ dɛn woma wo mu so a dwasa ne fie mika gu wokɔ anɔpa tututu sɛbi ohiani anaasɛ obi a wɔmpɛ adwuma ɔpɛ biribi afiri hɔ a ɔnim sɛ ebi a ɔbɛba awia na woni hɔ nti no anɔpa tututu a na ɔyere da hɔ no na ɔkɔbɔ punu mika wokɔ ahomakye. Na nka menkɔ tambɛ. Sɛ saa na mɛkɔ akɔto no. Wɔ sɛ mekɔ anɔpa paa. Sɛ ɔmfiri fie. Na sɛ maba na sɛ mede biribi aba abɛto w'anim sɛ wo nua aba wo nkyɛn, sɛbi koraa no, ka asɛm bi ma awerɛkyekyere wɔ nnipa ho. Me koraa me, me, mehu sɛ ɛnyɛ deɛ me nua bi ɔnni bi. Na me wife anim na ɔbu fu na akeka deɛ ɔpɛ kyerɛ me a, na nti sɛbi o, wodɔ me anaasɛ yɛ me nua no anaasɛ sɛn? Kwasi, edi nkan mepaakyɛw, wo nua kumaa no no, menim sɛ wayɛ ade ama no ahaw na ɛyɛ wo ya a, fa kyɛ me. Fa kyɛ me wate. Waka biribi ama no atia wo a, wo deɛ fa kyɛ me wate. Na Kwasi ma menka asɛm nkyerɛ wo. Wonim sɛ wiase dua korɔ wɔ hɔ yi, ɛgye mframa a, ebu. Ah, dua korɔ no ara nso na etwie. Dua korɔ no ara na etwie. Ɛwɔ mu sɛ dua bɛn na etwie, nanso hu sɛ dua korɔ gye mframa a ebu. Kwaku ne kɔn bɛbu, ɔbɛbrɛ. Nanso sɛ ne yere wɔ hɔ na ɔne wo kasa tia a, ɛno deɛ ankɔ yie. Wo deɛ woabɛka wo deɛ. Deɛ edi kan, fa kyɛ me, mma yaw biara mmaa mu. Yɛbɛfrɛ Akwasi. Ɛka sɛ mɛfrɛ Kwaku Agyeman na waba. Na nea enti a ne yere wɔ hɔ na ɔkasa w'anim saa, wakyerɛ. Na momfrɛ no seesei ɛ. Ɛna ɔkyerɛ. Ah, nti saa bere nti ɔnkɔ adwuma. Ɔsan wɔ ahomasoɔ. Ɔnkɔ Paapa adwuma. deɛ nneɛma bi wɔ hɔ a meka yɛ anaa sɛ wo defend no, meka yɛ anaa wo defend no. Wɔbɛka wo maame sɛ ɔbɛfrɛ no sɛ ɔmfrɛ no seesei ɛ. Na ɛnyɛ Kwaku mmom na ɛsɛ nka ɔba wo nan so bɛpɛ biribi. Wo deɛ mo sɛ mese mo mfrɛ no ɔmpa me kyɛw simple na biribiara so ntwa. Daabi sɛ mepɛ sɛ mefrɛ na metie ɔno nso n'anum asɛm na ɔpa wakyɛw. Woyɛ deɛ wakyerɛ o. Woyɛ deɛ wakyerɛ. Sɛ wodome me. O me ndome wo Paapa na nea wodome woyɛ me sɛ me me yie deɛ wakyerɛ. Wonni bi wo so asɛm brɛ ho ase. Enye se yɛ ada o. Enye se yɛ ada. Na sɛ ma me papa sɛ bio wo na woakye me aba woka kyerɛ me sɛ me me yie deɛ wakyerɛ wotwe me me yie deɛ akɔ akyire me boa. Memfa se yɛ Daabi daabi daabi. Kwasi ei Kwasi. Wo yiedie wɔ anim, wo yiedie deɛ ɛda w'anim, ɛbɛn wo, ɛda wo nan paa. Na mmom wo nyansa a wode bɛfa yiedie no, ɛno na aka. Yiedie no ɛda wo nan ho pɛ o. Nyansa mu odu a wode bɛfa yiedie no akuta sɛ mede bɔ bra, ɛno na aka. Hwɛ, wotwa pimpin apimpin wopɛ sɛ wokra ta du dɛm. Ɛno na aka o. Yiedie deɛ kwaku kwasi, yiedie no da wo nan ho pɛɛ. Mese wo yiedie no ɛso sen kwaku deɛ. Ɛda wo nan ho pɛɛ, na mmom aka nyansa mu wɔ du a wɔde bɛtam w'adeɛ sei sɛ mafa na merekɔyɛ adwuma. Ɔhyɛ kamo kamo abɛtena amoamoa sɛ wɔyi afiri mankyes adaka mu. Aka nyansa nko a. Me knowledge wɔ fam meboa. Oh, sɛ wei deɛ menkaa sɛ o, mekyerɛ wo sɛ yɛdi ne bɛn o. Nyansa bɛfa ne na aka. Me knowledge ɛwɔ fam, adwene no ɛwɔ fam. Mekyerɛ wo sɛ yɛdi ne bɛn o, wo so wobɛpa sɛ wo deɛ wɔ akyi. Mekɔ sukuu anka saa mmerɛ nka mete office. Ka mede pɛn asan na mo nye check nkɔma me maame ne me se na ɔmo nni. Mankɔ bi na mesɛ bio mewɔ me nsa ano adwuma na nneɛma mfa no na ɛnɛ no wogyina me m'anim adwene wɔ fam. Mo ti ama nipadua no brɛ. Wokɔ sukuu nya madamfoɔ na kɔhwehwɛ ɔmo ho a ɔmo de wo bɛɛ. O daabi nya ne saa hwɛ wankɔ sukuu a w'adwuma dɔɔso. Woankɔ sukuu a, wo nnwuma dɔɔso papa. Maame, yɛankɔ sukuu nso, nso yɛankɔ sukuu nso, efie nyansa no, me me deɛ, me deɛ wɔ hɔ. Me ankasa a mete hɔ yi, efie nyansa no, mewɔ. Eni. Yɛde na da na ho yɛ fafe. Eh, maame, asɛm a meka yi, wo deɛ montie o. Ɛnni bɛɛ month ɛna abaeɛ, wo se nkwadaa school fees ne ka bi ne adeade, ɛna memaa wo 20,000. Me maa wo 20,000 ɛnni month na wasan aba sɛ mensan ma wo another 10,000 na ade no kɔyɛ adwuma na sika na medi nkan de maa wo no wotua school fees wie tua tua de sika no ahye na me sɛ ah na de me wode ma yɛ bank ɛna wopɛ sɛ da bia wosɔre ba me hɔ na abɛgyegye sika na ɛnɛ mmerɛ sɛ wo wote wei mama wo 20,000 aka kyɛm sɛ wode atua ba school fees na wotua ho ahwan na asa na hia ni ɛte sɛ wo a wo ni kaprɛ no school bɛn na ade wo bɛkɔ ade 20,000 kɔ akɔtua school fees. Like ɛnyɛ sɛ ebia magyimi o, sɛbi sɛbi wo a wote hɔ koraa wo na ayɛ panyin anka ɔsɛ me meba hɔ bɛgye sika. But abrabɔ no ɛnsɛ nyinaa nyɛ pɛ. So wate ase? Enti sɛ wo annya bi na sɛ me manya bi ama wo na wohu no sɛ ebia mewɔ akoma pa nti magyimi na debia ne ho bɛyi kwan ɛna ama me sei na ama me sei na within short time saa tete saa na wogye sɛ woyɛ adwuma afe wonya sɛn? Ah wotoa no afe woyɛ adwuma nya sɛn? Adwuma Eyi 20,000, 2 million, 22 million. Bundle baako. Mekyɛ sɛ ne nyinaa 2 million na ade. 200 million. 20,000. Ɛka ne tete 200 million. 10 million, 10 million saa duro nu. Saa. Ah. Kwasi. Ah. To wadi kan bɔ hɔ abɛgye saa sika twitwi die no. Wabɛgye wei na wie. Ah, Kwasi. Papa sɛ mede bi kɔtua meka kyerɛ no sɛ nkora no school fees no akora no school fees yɛha naa ɔte fie Nti eyi 200 million school sika. Na ɔbaa no nso na mede de ka bi wɔ hɔ na meyi bi ma ɔbaa no na ɔno nso de ɛkɔtua ayi wɔn na maba hɔ na sɛ sɛ bio ma ma pɛ ɛyi 100 million ma me na mefa nkɔyɛ adeɛ a maka bɔne. Pɛ 100 million na mefa nkɔyɛ no waka just like that. Na ade nyɛ me nua no. Enti ɔsɛ ogyina m'anim ɛwɔ ɔyere anim na odidi m'atɛm. Kwasi. Hwɛ. Kwasi. Ma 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 fɔ. Me wura ho. Me ho nea menka Kwasi. Sɛnea wobɛka w'asɛm dɛdɛɛdɛ no. Na ɛka me sɛ Kwaku agye m'akora ba nka mempɛ domire bi mfa nnom. Wɔkɔ akɔgye 20,000. Ɛno akyi wɔkɔ akɔgye 10,000. Na sɛ yɛ normal. Wobɛka kyerɛ yɛ. Ah. Wobɔ yɛ amaneɛ. Wosɛ wanka. Dabi ɔno deɛ sɛ nkora no akora no school fees na mede maa no bi na ɔbaa no nso na ɔde ka bi ɛna mede bi maa no. Ah. Yɛ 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 fa to hɔ. Hwɛ Kwasi. Etua yɔnko ho a wosi etua dua mu. Sika yie ɛte sɛ hwene mu nwi. Susu ampa ara sɛ wo nua yi, woadwene ne ho, adwene adwuma a ɔyɛ ho sɛ mfaso a ɛfiri abɔnten reba no. Ɛyɛ sɛe. Woadwene ho. Ɛyɛ sɛe. Na woadwene adwuma no sɛ kakra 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 na ɔde bɛwura adwuma no mu, na ɔgyegye ama adwuma no agu. Enti maame, enti nneɛma bebrebe a wɔyɛ ma me sɛ bi ɔbaa no, ɛnyɛ sika biara na ebi a yɛka no sɛ mimi di no wɔ m'anum. Ɔbaa no nso ebi a na ohia sika bi a wɔde yɛ adeɛ. Ante wɔn na wɔn na wɔn a wɔyere no. Na nye me nua no no, enye me mogya. Enye me mogya. Nti wo nua wo nua sika nti wo nua adwuma. Na papa me asɛ bi nka me ma no. Me anka me ma no. Agyeman ɛma ne bia nyɛ sɛ ɔnyɛ adwuma. Ɛma ne taku ɛma ne sɛmpoa. Sɛnea woteɛ no, sɛ Nyankopɔn hyira wo a. Ka wo tirim bɛyɛ dendeenden. Ka tirim bɛyɛ dendeenden sɛdeɛ w'anim ayɛ kusuu sɛ esum no. Ka tirim bɛyɛ den paa. Me menya sika a. Wo tirim bɛyɛ Na me first na na mewɔ bi no, ɔno sɛ na mebu a me me mentumi nyi me bɔtɔm sika ma no. Wɔ. Ah, na sɛ sɛ de Nyame ahyira na sɛ ebi aba ne nsam na ɔno nso ɛmma me bi adi a, ne bɔne ne deɛn? Ne bɔne ne sɛ fa nsa yɛ adwuma. Ate wae. Nti wei na wayɛ ma deɛ wayɛ ma deɛ. Wode ɔmpa ma kyɛw. Hwɛ. Biribi aso ntwa. Ma ne mpa ma kyɛw. Bɔne bɛn na wayɛ? Ɔnyɛ bɔne. Wakasa akyerɛ ne nua panyin a ɔmpa ma kyɛw a. Na wei ate ne bɛ ne wɔm. Wasɛ ne nna. Nipa yi ada ahomakye wakɔnya ne pɛ. Hundred million. Hundred million ahomakye yɛgye na ahomakye. Menim sɛ wotaa me. Yɛgye hundred million ahomakye. Wanka bɛyɛ wɔ dɛ. To wo mmom na ɛsɛ ɔpa ne kyɛw so wasɛe ne nna. Kwaku pa makyɛw. Wo na ɛsɛ ɔpa na kyɛw. Mempa wakyɛw sɛ bɔne bɛn na mayɛ wo. Wo na ɛsɛ ɔpa na kyɛw. Sɛ mama wo sika na bɛbisa me sika bi na mese menya ma wo. Wo na ɛsɛ ɔpa na kyɛw. Wakɔsɛe ne nna deɛ edi kan. Ebi koraa na ɔbɛkɔ ne yere ho. Yɛse yɛde anidie ma deɛ ɔsɛ no. Meyɛ panyin sen no nti ɔpa makyɛw a ne bɔne ne deɛn. Na sɛ ɔnidi w'atɛm. Ɔkasa ne m'anim wɔ ne wife anim no ɔnidi m'atɛm. Na ɔno nyɛ ne eh wankasa ne wɔ n'anim koraa ɔne ne kɔ kɛtɛ so ɔbɛka akyerɛ no. Nti ɔkaeɛ no wate bi. Sɛ ɛno ano no. Ɛyɛ akyɛw paa nka me wapam akyɛw buru wa mmiri. Na papa me me. Wotumi kɔ soa koma ɛwɔ ayi ase gu anim ase. Ɛma ɛna nguaseɛ ne deɛ he. Wapam akyɛw da. Wobɛpa akyɛw. Wohyehyɛ canopy. Afei obi akora ne ayi ne yɛwura fie ha ayi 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 wɔ akwasi hɔ. Ne som nkurɔfoɔ no so ne bɔne ne deɛ he. Saa na ɔno so. Yɛn nyinaa yɛte ɔman yi mu enti obi tie awia na sɛ ne biribi awu ne yɛn nyinaa kɔsɔ nkonya mu a ne bɔne ne deɛ he. Me wo deɛ wompa m'akyɛw a ɛyɛ. Meka asɛm yi akyerɛ wo, sika wahu, sɛ w'adwene yɛ sɛ obi wɔ sika na wopɛ sika firi ne nkyɛn, ɛnyɛ easy sɛ obi anya sika na ɔyi bi ama ne nua o. Deɛ ɛteɛ ne sɛ me a mete ha yi, me nso mewɔ me haw, mewɔ deɛ mepɛ sika de ayɛ, Deɛ merepɛ sika de ayɛ no m'asase so koraa, mennya nnyae sika nyɛ nwiei, na mabɛnya bi ade ama wo, nti hu sɛ mema wo kakra a, ɛyɛ ɔdɔ bi na manya na mede rema wo. Enti sɛ wofa no sɛ magyimi a, ɛno nyɛ saa na ɛteɛ o. Wate asɛm a mereka akyerɛ wo no? Enti sika no a yɛnya no, obi, ha, ɛno nti na yɛse wei wɔ sika, ne tirim ɔdene, because ne sika no a wanya no, ebia wɔpɛ bɛyɛ 10 billion ade akɔyɛ adeɛ. Wanya 8 billion a, woba a wobɛyi bi ama wo. But sɛ me no menya me kakra na meyi bi de ma wo a, ɛnkyerɛ sɛ magye wo, ɛyɛ ɔdɔ a mede dɔ abusua no nti. Enti nyɛ sɛ mapake sika agu hɔ na mekyekyɛ o. W'adwene mu nna hɔ. Ɛtɔ da a woyɛ nnoɔma bi asɛ akwadaa foforɔ afei na ɔwɔ bɛyɛ 4 years, 5 years. Nyɛ afei na wowe a, Akwasi. Akwasi, bɛrima a wotumi kukuru bɛrima de hyɛ ɔbaa ham ne ne da wo, wonyɛ akwadaa o. Na sɛ sɛ magye mi. Oh, dabi dabi dabi, me bɛyɛ dɛ ka sɛ woagye mi. Ah, okay. Ɔn sɛ ɔdi m'atam ne deɛ obiara ntumi nka magye mi meda ase magye mi ɛyɛ ɔma ne mpa makyɛw a ɛyɛ me na me ni ɛne me se no na sɛ mede aba abɛto mo anim sɛ akoraa no aka sɛ tia me sɛ magye mi a mo anim wasa aka bio sɛ magye mi mo ma ne mpa makyɛw ama ɛyɛ magye mi o me deɛ magye mi meda ase why wo na wonim nyansa kwaku fa why Kwasi. Kwasi. Ɛnna odi baako a ɔde ato ho so no. Ɛnti sɛ wopɛ ni yɛn mfasoɔ bɛn na wɔ so. A wo na pɔmatwɔ pɔmatwɔ. Meba meba. Yɛba yɛba. Kwaku Agyeman. Yɛba. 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 Yee yɛba. Mɛsrɛ wo. Ɛwɔ mu sɛ wo nua ne ho kyere no deɛ, nanso mɛsrɛ wo, mogya yɛ mogya. Wobɛyɛ biribi anaa bɛtwi n'anim a, ɛnyɛ wo yere anim. Mesrɛ wo ada. Ɛyɛ a fa biribi sie wo yere kakra. Ɛyɛ a fira nsɛm bi so ho ntoma kakra wɔ wo yere anim. Agyeman, Agyeman, baabi a ɛkyekyere aboa no, ɛhɔ ara na ɛgyaa no. Sɛ ɔbɛka no ɔyere anim a, yi n'ano wɔ ɔyere anim. Saa na ɛteɛ. Ɛnyɛ saa a, ɔnnyae. Hwɛ, n'ani da wo sika so, n'ani da wo so sɛ sɛbe wo ne no nko ara ne mmarima wɔ abusua yi mu. Sɛ seesei a wotɔ sɛ kim, ɛhɔ na wobɛhu sɛ ɔbɛko ɛna me nua de me nua kaa ni, me nua sei, me nua nti ɛngyegye n'ani, me deɛ na memɛka akyerɛ no. Me nso ɔyɛ me ba. Eh, papa, mesrɛ wo deɛ woka no ɛnyɛ saa. Mepɛ mepɛ ɔdɔ, mepɛ nkabɔmu. Mesrɛ mo, mempɛ sɛ nwantwi nwantwi ne ntawantawa bɛba. Abufuo a woayɛ no atikɔ sɛdeɛ ɔrebɔ hwerɛma yi.